abosumo so efren samanfo na nanom se o ma ehuo no enu omumra meboaye enu se ewufo de bisa de matiasfo obi e wuwo ena wubisa de ama de otiase ebere meye ade na wo man ni nyankopon no obo so ne asase no mumusa no wade na wo ma yewuo ena musa no wade we nyina eni hwe enu bi na asofo no bi eni adifo no bi sa spirit samanfo no eni ma omu nyina frefre bi ti o nkofo be fam spirit society bi e fe no occult omo ye occultism freemason omo ebisa funu ebi konza mampom ekoko nyane efunu bonsam ebe hyem Munyabana na ama owusa enina dani dano menimu edi enhia say e wa too much echefide ke say so na ye training issues abetodwa hu behia say ye de betum animu no na enu nti na menam na ebusuafo meka ne sano eye na wo tre entemni Odiifour Kwabena Tawiah a woda Church of Rabbi there's an hunter aba ponta be de ja te say enkofo dodo na adwen ayo basa efa eye papa no na adwuma wo di ewo na safo no emu na ehya se ebra eye interview bi ba so atese ensembisa no ekoso no ekobisa no se adwen ben no wo fa eye prophet Bedukobi ne bani wo a wo kire se nyakopo yi kire na atese wo kire mu e de kire eye presenter a wo kuma sa ne din e de otwuno kono den wo dwen e de fa ho na nam so e ma Odiifour Tawiah ka se dabi no sa de na eye prophet Bedukobi ye nko ade one no anya adwen e wo san se otwuno kono de na asem no ekoto nani no no aka se mu no obonsam e no som no wo fi nyame onyina ye krampo e wo hu na wo de wasem se hinta se e de akoto nani mtanu nti e ma ye Odiifour Tawiah e ka se tia eye prophet Bedukobi na asem na wo de ebeto abontim na no e na kumasi base presenter otwuno kote no hu se dabi asem na eye Odiifour Tawiah aka fa no ne bo enjo so ntenu so enam so e ma okofa video bi ebeto ono angasa ni YouTube page atese video ni mo no utum se eye Odiifour Kwabena Tawiah ogine mu bi atese wotita ensa ye snap hi bi no wo hwegu eye ensuo tinemu na wo hwe ensa no ede egu ensuo no wo frɛ ensuo no nyame ebiem so nyame ahodo a wo wa around no se wo mo meboa no na ebiem so no after that no emema wo no mo nam no o hye ba ko se wontwa odwan tuntum eti na moja na efimu ba no so no mo fa nyama no mo fansie ye ensuo no eho pe na no na gana for any video na bi kire se na Odiifour anyame tinta wo so de eba ne san na nyama sei no wodi wo adi wo bi ntema nkofo do ni ka se dabi Odiifour Tawiah se video we nko a wodire mu nyama wo ye mu kire se nyame ho pa di wo mfiri wo sa na no ana anam so ama o man channel penny a woda no aba bonte be ka se asem no ye no kresa Odiifour Tawiah nye ne e no hye asese wo ka se wo no de wogima bosim sem edi na tese ogidi se nyankopon a oboso ne asase no ne yere ene asase anu ti se nipa pe bibia agi asase no e na ama ho kwan ansa na obenya ede afi nyankopon nti no de wo ya amamra edema asase ya ogidi se asase ya eye honhoma wo bo anyame e wona dwumadie mu na no e na Ghana fo bi se nti Odiifour a wo sumo nyame ena ase no wo ho kwan se saa nyama saa no wo de hu beji mu bi ana se kire se papa no wo mfiri nyame e wo no kwamu na ne nua no matonsa e de afa eye apostle ajiman pepe a ebiem se safa no God's watchman a woda asori a ne din e de the Bible Church of Christ Tuba Junction in Asafri wo ha say ene ne betre enkomo ene ntie ko be bia gibre ye ba sesia for me sign so emamo akwa babiem Apostle Ajiman Pempe and what say I am in Sanify so Mofanchem na Safudin no ede the Bible Church of God 7 days e wo tuba janche ka so kwan so Apostle me wakwaba ya medio ya ena puna wasam kano because ya na udin nti ana makame mame
ɔno so de wusu asa ɛna ya mani to ho yo apostle mate bibi abɔkɔ ɛwɔ oh onyankopɔn ɛdɔ ni mo mpaebɔ ni Yesu adom nti me ho yɛ pa me ho yɛ ɛda Yesu ase na ho so ɛ na me adom me ho yɛ apostle woyɛ apostle nti menim sɛ wakɔdare wɔ nyame asɛm mu na mebisa Odiifour nyame mu Odiifour ɔho kwan sɛ edu ebre bi a wobegu nsa na ebiem so no wetwa dwan na wafrɛfrɛ ahonhom anya nyame honhom afrɛfa honhom atwatwa ɛna akɔ jokan bi Odiifour ho kwan sa yo ama awusu a mi da sepa de di kan nyame so nhia obebre na da chen so oma be ma usuro nyankopɔn no betima ahwe aware papa na me srema no amen maso aye ho pa wo Yesu di amen eni ayefo nso na me nhira mo dem bia tuma gh de mo fa ho ni agoro ya na eni ma koso ho pa beboa eni ma yi me de masafo manyina ahye wurade nsa amen me yire ne me manyina wurade nhira mo tuma gh adwumayfo nyina ya me nhira amen yaso yo Odiifour a utwa nkokɔ enwai efrefre ogunsa so ogunsa ejina ensu ano gunsa ya ogunsa oh ya na asopɔ no bi ama adwuma no kra no se ebusa wasem bia na hunhunu ne wonka wonse fa hini ne besi hini Yankopɔn Paul Peter no Mose ayi Jeremia Isaiah ne Odiifour no nyina no wan ne kogunsa wan ne kogunsa wan ne fra ho wo mu nyina Yankopɔn twe di ampɔ ono mo fra no straight ede ne ye bibia ami se Bible no wo mu nkayo se de ne o na enya wo mo a wo mo angasa no ka na de wo mbaye no ena ha wo mo ye ka ben ka mi ka nya ka ye twie yo entira mbese wo chia ati kakra ayi hunhuma omode ode wo baye no sa hunhum no ena ebremu no se mo use different spirit yes omo nyi so Yankopɔn tumi hwe mami mfa nko Deuteronomy chapter 18 verse 9 enema nyame kire just was ma onye amanaman no achiwade se unya duru asase a odi iza bo ko se unya duru asase a awurade Nyankopɔn de ma wo no so a enhia amanaman no achiwade na nye sorti e ma ohuru umu bi obi a oma ne babarima ana ne baba efa ojem okomfo a wo hye abosom nkom obayifuo any odibisafo any intafo yifuo any nkabrekyerefo any samanfrefo any dinsini any die obisa afunu efirisa wo awurade Nyankopɔn chiwade ne wo mo a oye wenum nyina na chiwade yi nti ena awurade Nyankopɔn etu won afiri wonim woni awurade Nyankopɔn entena no amudiem na amanama yi a wori kotu won yi etie amama ya wo kotu mo firi asase no so etie abayifo eni nkomhyefo na wo de awurade Nyankopɔn emma okwan se yes ade amen amen so sade wi wo mo e ba Kristo mo ayese teso mo portion ni Kristo bo sa mo ye clever o na ni ati o wo se 2 Corinthians 11 no 13 14 no o se wo dan ono Satan na po dan ho ye se han bofo okay eti na soma fo so dan ho se tene ne asomfo a e ma ne nya de kesie bia ne be wie o mo se ni o zuma o nyuma sitie e sa nkrofo yi asomafo atrofo adwumayfo na adafo ye mo dan ho se Kristo asomafo so o si e ma ne nye ye nwoma na bonsam kwa wotumi yesa so enti ayi eye abosom lai babron wo de akuta kwake
Bible no kura ne nsɛm kwa ɛyɛ camouflage nyankopɔn din na ɔmo de twitwiri fam sɛ na Awurade Yesu kan sɛ Matthew 7:21 ɔsɛ nyɛ deɛ ɔsɛ me sɛ Awurade ani nyinaa no bɔkɔ soro amen na deɛ ɔyɛ megya wɔ so na pɛdeɛ listen Kristoni Yesu obia bɔ ne din ɔwɔ din a ɛsene din nyinaa the whole world a Christopher dɔɔso sene obia so Yesu kuta din ɔmo ɛnkɔ ɛnyɛ Kristofo no ne ade koraa no ɛnim sɛ Kristo deɛ ɔyɛ Kristo wetu obi ɛbɔ din bi obi ɛfrɛ ne bi Awurade obi yɛtika mu ne sɛ incident bi na accident bi sɛ ya mane balance ya bibi a Awurade wa ne ɛfrɛ no nyɛ Kristo ya Kristo na ne ɛnso na bi kura no yɛ tutu ni no osim ebi a no yɛ konfo no osim o frɛ no bosom o bo Kristo din ba house ɛno wɔ sɛ nya Awurade ɛna deɛ bɛkɔ so na mo deɛ ɔyɛ Onyankopɔn megya wɔ so na pɛdeɛ what is the will of God so deɛ nyame mpɛ ebi na ɔbobɔ yi kabirikyefo ntafo yifoɔ wo mo ebusafo mo nse nipa bi wu a yɛ wɔ nkrɔfo bi wɔ a wo mo timi nyane funu no ebisan adekodi ekun no ɔkɔtofoɔ freemasonfoɔ ɛyɛ ɔmo hyehyɛ suma aseɛ no wo mo timi yɛ saa deɛ no wo ne deɛ nti ɔmo yɛ saa nyɛ nipa na owu yɛ no ɛna ɔmo ɛnyane no ɛhɔ na meba no me nkyɛw adeɛ bi wonim Exp0sed 12:7 wɔse nipa wu a honhom no dɔteɛ saa kɔ de tiem sɛdeɛ teɛ kane na honhom no saa kɔ Nyankopɔn ɔde ma yɛ nkyɛn edi nipa wonya gu a home na wu pɛ home na wo mu ma yɛ nipa no ɔkra no ɔtu mu ma wo yɛ nipa kasa na ntigidi nom kɔba ɛda sɔre no Onyankopɔn saa honhom wagye na adeɛ ɛkɔm edi deɛ da hɔ no ɛyɛ body ɛyɛ neteɛ so na saa kɔ ne neteɛ eni saa body na da hɔ no ya honhom no kɔ nyame nkyɛn no wotumi nkɔgye mfiri Nyankopɔn hɔ wotumi nkɔ Nyankopɔn ɛnkɔsɛ so mfama na ne nkasa na mo bonsam no wɔdan no ho spirit honhom mo abɛhyɛ nipa no deɛ wɔwuo no dead body no na evil spirit aba abɛhyɛ no mu ɔno evil spirit so onima de kodeɛ nso yɛ dɛn ekum nipa na ɔkasa ɛwɔ body no te sɛ nipa no voice sabonsam deɛ ɔnyɛ o bonsam wɔ kwan bebree so a ɔde da de nipa edi na spirit na kasa afa ne mu ɔkasa fa ne mu saa no a na wakyerɛ de kodeɛ a ekum no ne deɛ ɛsɛ ɔyɛ nya afɛ owi a ade ne ka spirit no senka Nyankopɔn de na enka ɔkasa wie no wɔntenam no ɔnsɔre mra metere wiase owie de hɔ ya no ɔkɔ na sa ka dead body no so edi sa ayi ɔsɔfo ya wo ka sɛ ogunsa so ogunsa no ne ade no ɛyɛ sa tumi wɔ no nyina bi na ɔde yɛ adwuma Apostle Iibation asɛm yɛ ka sɛ obi ayɛ Odiifour a deɛ pa ɛne asekyerɛ Odiifour ɛkyerɛ obi a okrem ebilibu ɛyɛ true sɛ Onyankopɔn ne kasa direct obi oyɛ Odiifour sana sana se kyerɛ Odiifour yɛ obi a ɔno yɛ Nyankopɔn ne kasa direct okay sha yɛ Nyankopɔn yi bibi kyerɛ no ɔne ne kasa ba nyame deɛ unhu ne ba onya ne message nyina firi Nyankopɔn hɔ direct okay Odiifour deɛ no so ne ɔmo no ayɛ sɛ Nyankopɔn ɛna ne ɔmo kasa direct but bonsam ne ɔmo kasa Oje Christ say Diana Banu and you who be akro. Bible your friend marking scheme. When a chair a container, the Yamin penny the Yamin pay. And you also be yet in Yamin pound, Yakupon, actual Senia, and Cabrich one for you for Deuteronomy chapter 18, verse 9 to 14. Now, Mrs. Animal in a Chihuahua. And you also be yes, I didn't be pet. One was upon some any penny said, okay. So, and you can Isaiah 8 verse 19 or can send me our also actually Isaiah 8 verse 19 at the for her form Samuntia already air cassa was it Nasa will catch them say Mumisa as a man friend for any of these for our day and no mercy
ene asutuo ekasa no a enye oman ni Nyankopon ho ena esese obisa no ho ade awufuo ho ena womisa ade ema atiasefo ya ngofo bi mo de numa emua eni esu ayi spirit mi ewu ma mo kwatimi kasa so hu na mo kasa ena wo se na akwaya ti se ayi ogunsan na ofre na nanum sere ye na nanum bi mu ye no na nanum samanfo ena nanum mumra ba gina yachi na mumra ba boaye ye adwuma mma ye sika ye se no ma frɛ na nanum samanfo ye busuam wo koso wo ayi akanfo agbefuo ayi trafia wo ganina ye gunsan twamoti edi gu abosumo so efran samanfo na nanum se wo ma ewuo no enu omumra ba boaye enu se ewufuo de bisa de matiasefo obi a wowuo ena wubisa de ama de otiase ebele beye ade na wo man ni Nyankopon no obo so ne asase no mumusa no wade na wo ma yewuo ena musa no wade we nyina eni hwe enu bi na asofo no bi eni adifo no bi sa spirit samanfo no eni ma wo nyina frefre bi ti o nkofo be fam spirit society bi e fe no occult omo ye occultism freemason omo ebisa funu ebi konse mampom ekokonyani efunu bonsam ebe hyem yo nti asuma me kan se on se ensamampom won ebinum ko efunu ekonyano ne kasa so na secret won se enye se omutumi nyane funu na emom ayi bonsam honhom ene be hyem na omo ene na kasa because Nyankopon onipa wu a Exp0sed chapter 12 verse 7 was it and the tear sanko do tiem said the tear kane no na honhom a ode ma nipa no asa ko Nyankopon ode ma ye ne nchen so enti ayi nipa ne da wasa no ye body keke edi bonsam be wuram na the spirit no ene wo mu aye occultism okosofo no nyina ahia na aka de eye ya nipa no wu ye nyina e di akere na wasa ye den eko edi ofire mu kwa no mo hu se somasi weni ne kun no so hu but say enya sa no a nga ye de aye papa because hu na wo nyame nche no hu na Nyankopon ake na de no obonsam tumi ko Nyankopon ho nkonkoje e ma de nye yi so hu nyame kire no o tumi nkoje ma de nye yi enti no na akodi nyame ho enti na spirit no de free bonsam wo ba no e be hyemu no wasan he de eko because eye honhom dina ka body no ni afa body no ni akwa akosie so edi sa no mo ye apostle wo hye Odiifour Kwabena Tawiah ase ne nyama wo ye na kwa onam so no ase de otaye tete Odiifour no style ni bi na enu no wo jira so de aka se wo no ogidi se Nyankopon ne yere ene asase enu nti se Nyankopon kra de bibi efri soro e de abre obi e watase so a asase no ne be makwan se no ye de ngwako no ensa e de aka enne nkyerɛkyerɛ bi a ɔde twa no so we na ye hu no ye video a otwudo kodi abeta bonte no ogu nsa na no nya hwe because Onyankopon ne yere ni asase ya no na no no asɛm na obeka afa no because we apostle me sure so we be ni nsa nsɛm no bi Nyankopon yere ene asase ya na awusu a me da sipa ya mi hira onza me seresere nyewe kra nkrofo firi he kra na be gu system no mu a yamo ha Nyankopon aso mi wie sa Odiifour adi wo che mi si Odiifour apostle nyamieni nukure ni enti na Nyankopon bu afu ewi ase no Nyankopon ne yire ni asase da ben wo ware no ene babu mu fa hene ena wa tworo se Nyankopon yire ene asase ene won so wa makutation bia wo de na no ene na adwene ene fi na koma mu no aka obi nso tika na ha waje nsehunu na di we friend nsehunu apostle ni Odiifour Kwabena Tawiah Odiifour Kwabena Tawiah Martin din
Ghana ha ono na edu bra afini Kwabena ya wotimi hye nkoma tese Ghana nsemtrefo ekọ ne nase se de besi wa afini mu nkofo wu ebewu yare ebeba emu tese amanye eduane sika tese emu nyeme nia wotimi kirekire mu tese de okabia so na bi wo ha etimi be mu se na okan pepepe eye mampani a obedi nkuguo wo abato mu nia wotimi kire nia nti sa Odiifour say na waka sem se no na enimse Yakopon ni kasa because Yakopon e kire na enkafini mu nyema de o de ehu aso huni ni ade beto apontin no o kan ni nyina so bem ebi ha ebi hini na bem coincident wo Jeremiah 14:14 awurade se atro na Odiifour no de hye me din mu nkom me nsuma ho na me nhye ho na o makomam ene o madwenim ene na ada ni anisuade hu ene o ka kire mu na mfiri me awurade onyankopon no osie so ayi na media me afi be ko wie ya no Odiifour bi aba be gina ho na ensema beba afi foforo na ye ko wura mu ni nyina no aka ni nyina bebre de agu ho edi nyamedifoɔ na wɔyɛ adwuma sei Moses san nyamedi ne adwuma afi be ko wie ya no ogyina ba bi no ahye nkom afi ne mu ensem nyina na ɔde agu ho afi afi no emu no eno anso wɔte wɔnyɛ bibia bio Isaiah Jeremiah Ezekiel Daniel no ene obani utel Paul no Peter no nyina no san no me dabi onyankopɔn Odiifour enhyɛ nkom afi awie ye enki kansem se webesi adentina sa December 31st 2019 meboa sa wo hyɛ nkom no bi okay wo hyɛ nkom no bi no COVID-19 coronavirus ebeba no so onyankopɔn no se on hyɛ kom nkan coronavirus nyankopɔn eyi mu ma na oda se na abadida de wo wiase nya coronavirus 19 December na China for the better abontin Ghana how yet Ghana ne yeka Ghana de and Ghana han wo kan say na fa ho wanti banka hu wo hu no re beboa 2 nanu ya Ghana asase wo so one Wednesday bi mekai na say asase wo so gigigigigigigi dia asase wo so me ba no onyankopon anka nkyerese won kan kyerese asase be wo so meso omu ya kohwifo ma munye mu ndi o machi enya no kore enya nkom hye ne mpo na mpese ye nyina so nanso ne ya ye otwule ko video de ba bontin se wo gu nsa na tese wo twedwan ti ne eho nyema a wo ye a tese wo odi nkyiremu abase saa de ne de enye bibi hu bia na already na se oyenyame nipa oyenyame Odiifour no ojibibi edi wotimi onimse Yakopon so wade asase ntenu nti no gina so de esa nyema no na no Odiifour timi twitwa no ho saa e ma agese ye gine tum so onyame nipa saa ogunsa sofo ofre nsuo echedan fo twetwa enum ne ade omo frefre spirit there is ofre spirit you enya za na opose nananom nana ho anu omo ewu nu no omo ewu obi a ayi wawu yesie no adan na tiatia samado so ohuna mane se na nigye obi a owu no betuma fira samado abeboa tie amini sa osum ne eni nyame mu ana enfiri Yankopon mami nkotu ayimema quotations bienu okay Isaiah 8:19 mama enye community awurade asem Isaiah 8:19 say asemu awurade asem niye na se wo ka kire mo se mumisa samanfrefo ne adinsifo a wode enumasu eni asutuo ekasa no a enye o man ni Yankopon na sese wo bisa no ho ade awufo ho ena wo misa ade ema atiasefo wahu obi a wo wuo wo poro
woni twaka bia wasase so oni mo bia de bo nipa wasai because honhom na e ma ne ye nipa ka na tin mu no onyankopon na akodi ne ho so ye papa so ye bone e onyame nsem okay ndi so ye bone ne punishment onyana sama no ye papa wono so onya ni gie onyankopon ho na wo gu nsa afre sa na nanom nsamanfo se omumra emra meboa obi a wote ase yes again penfo ye bibi kura enum ne ade independent day enum ne ade na bi hwie nsangu form ne ye frɛ nsamanfo enum ne ade emaboa ye firi yes ade wo firi tete Iibation na mo be na aboa ye bom pa ye kura ayi asofo kura be gina bom pa ya eji se ye san so egu nsan ema konfo so be gina bom pa ye wa ho anyway oyami obo ye no akonfo no ne ade no omu nyina nyankopon na bo wo mu nyame na wo msutumi na wodi ka frɛ nyankopon abompa ye wi akonfo no de no be ensa hyena akona wodi gu fo no de na be ne betuma boy ene omutumi ya bibi mane ya coronavirus covid-19 no omunya hu bibi mi ebe wo munya mi so omunya hu bibi mi ebe onyankopon ti asefo wo soro sanyi manyema na ama ne bu ofu a wasuma yar boni we abawi ase eye punishment ni yankopon de mai wo de tie Deuteronomy fa we nhye ma Deuteronomy chapter 18 no tie ni pa misrawo mitie na refo so enfe se wunya eduru asase a awurade unyankopon de ma wo no so a enhia amanaman no achiwade na nnyo emma ohunu wumu bia oma ni babarima ana ni baba efa ujem okonfo a wo hye abosom nkom obeyifo eni odibisafo eni intafo yifo eni nkabrecherfo eni samanfrafo eni dinsini ni die obisa afunu okay efiri se awurade achiwade ene wo ma wo ye wenu nyina na achiwade yi nti ene awurade unyankopon etu wo mu afiri wanim na woni awurade unyankopon entena no amudiem na manama yi a wo kotu won yim wo mu entie abayifo ne enkomhyefo no na wo de awurade unyankopon emma wo kwan se ye ne saa amen amen sankonfo wonu na o mu ebusa funu na me ka che na me cheche mu ho o mu timi bisa funu na funu no wakasa a che won so na nya nipa na ohu ye no a na bo nsemo hu ya no ho be hye mu de da nipa na nipa gina di sani ma nyina ye nyankopon chi wade ye edisofo bi a wo frɛ nsamanfo ana ogu nsan ensuom ehene wo ye sani ma wo nyina no ofiri bonsam ofiri nyankopon Odiifour ofiri nyankopon bi enu a wo ye sa de we aforebo kra e boy di enwan ni nantwe ebo no nyina no Kristo aba enu atwam edi Odiifour no se awurade akase hwe nyoma esim se awurade ni nyina na be koso ayemamu edi oye meja wo so na ile apede wo se ye da no enipa bebre ba be ka chem se awurade yemfa udi nhyamkom yemfa udi etutu ahomone yemfa udi enya ngomade ne senchani ahoden ne bebre ana wo se nipa no Odiifour no to ma be ka cha achela temu da no mo se mapem wo ka kire wo mo se mo san krofo obi nim hu no mo kura da mo mfiri mi so nko mo ye de entere you that work iniquity ayi ni ma basa edi da nipa Christ to logo mo nyina gubu nsam jem yes o deserve na Christ so na power ni tumi bi bia ye ne dia won ne bebu ofuo ni atiasefo ate woni modi wu atrofo ni wo mo ye papa asofo ye papa ni ye nya papa nyina he knows them it was no ba na temo na nya ade a 24-hour judgment the whole world from the foundation of the world me the mean can feel say time of asasi so 2000 years ago obi a wu asasi asasi bi obaba eni o Kristo ni horowata de fa ne moja no siw ntade na hye na nye fita na va konanim ya jai abosomsom eni na ada atro
ene nkom hye hunu adan da bia bibia we na besi obi wo kwa me bi kro obi kan say obi hye nkom say ye ba 2019 no 2018 die no say ayi nkramofo so fopani chief imam say amon paya obewu 2019 also bewu 2019 kura obako sama no nya 100 years papa ne da so tiwe yo 2 years na papa ne da so tiwe na papa na se woko to 102 years ora so to edi amemu anasa ama so se nkamofo ko no okota ke ana wanti mete apostle manu siwa wo man kota ke no omo kota ke no ana ni ko ta ke so wa shem kontro papa na tuwe no ko enji ko wo shem kom no ene ko wu ya mpa ye se o ya de no o nya fe apostle so mo fe kire kwa ya obede o mo fe kire kwa pa acho obede wu o mo ko pa acho so fo no ko pa acho woni ko ko chibi ma bo e o pa acho o enti ayi mi di si ayi enti ayi penia wonya 100 years nyame ayi na dum wonya mfinhia amen kama na so wonya 100 years na so wu a na kare den na wo nkom hye ntino wu ye e mo me nka no kora no no munya na da ne ensenhu sa divu atoro wo za urade kan wo se me nso a mo nhye wo mo akoma mu na ada nsem eno mo dwum no mo ni atoro ni so ade hu eno mo ka kire mo ne mfiri me urade abosi edi enkomo ensi nhwe a eye Odiifour Kwabena Tawiah nyu no kwa mostly sunsun sorry no omo je sanyama no edi enu nti so because sunsun sorry a asembe ne twato a urubeka kire no yo ame mi da spa emi shira ohun se ewiase ayetimu no akwati se obia ne de ope okay matewa ayi gratro ayi ofrase adwini bebre onipa akomon ene ni team na so urade agina tuo ene begina Ephesians chapter 4 verse 46 ye osi ye urade baako gidie baako asuwo baako honhom baako ene eja baako a odi ye nyina so okay so tiase enti gidie ne baako but nipa na ye de bebre so enti wo mu ko asoro de so called sunsun sorry spiritual church asobu a insuo se so bu hwie no de body pen so o de o hwie gu nipa so we nya komfo we nya komfo Yesu Kristo be hwie nipa hwie gugu ya so o yesa dabi Paul ni Peter no na bo se honhom no obi se honhom ba bo se ne honhom si se ye no twa no na ne na ba ko hwe soro na ba ko si wo no ba ko kompe woni ma ko kompe no twa no brere no akwati ahwebi we nya akomfo na yesa we nya akomfo na yesa eni ba brunum na wo kai Acts 16 verse 16 to 18 one na ayi osempakani bi ya friend Philip ayi obranzai na sa osempakani no Philip Acts chapter 8 verse 21 unim no 4 young girls no maburu ya omu shankom so omu de ne correct omu ye Yakobon hotevu ena oba bi nso shankom no ne de no na wo Acts chapter 16 verse 16 down okay na Paul ne Silas kwa ko bon pai o ma so fie ho no ya no mfako omu na mfikire ho ena oba no enam enkom hye kwankyere no ne ade nti no na ma oni ne pen wo mu nyesika pa enti no mu yusu oba no edi nyesika enti da bia Paul ne Silas kwa omu twam a no hu omu no hye omu kom no aka mo bi a obi ate se nkrofo mieni a omu kurei omu de omu ye Nyankopon a osoro Nyankopon a wo osoro ahemem no ne nkoa ne nkrofo a omu kire nipa enkwagye kwan deni yo omu kire nipa enkwagye kwan na meto ase pate se wo mutimi bo Nyankopon di e kire Nyankopon no kare dwuma a wo ye so mu hu na de bayifo no bi okuta spirit bia no wo ye light ya wo light mu a Nyankopon sa wo so hu okay
So just here, whoa, okuta bad spirit ne say nyame hu mu eja bi atwa wo hia wo hu ti ma ho. Okay. So just here, e do hu se Paul hu nyame hu na de wo ye dwuma to opa mu kan. E o Bible mu o ni makotu no. Acts 16 verse 16 down. So wo mu de wo ye yan, osoro Nyankopɔn enko a, wo mu kire nipa nkwaje kwan. Tio, wo mu de Paul ne Peter mu de Silas mu asoma bo wo mu kire nkwaje de e kwan. Da bia Paul mu kwa asori bia ko bompa no aka. O kan several times. Na da ko na Paul aye na homete. No dan ho no ka kire ne share say wo honhom fi a wotini mu me sha wo Yesu Kristo di mu fi ni mu kwa na spirit na e kan sem no e hura de ye bibia no hom etu ya fe na ga ni ntimi hye nkom bi o hura de bi o akwankire mba ene benfo no say hey watu ani aduane wo mu so Paul mu ko bo mu charge say Paul mu kira amane bia ense se ye kire wo ye kuro mu ha na benfo so Paul mu kiri ma asa mu kiri nyina papa ye ene sa tam nkoto ofiase ya na do de so Paul ne Silas sorry gina bompaya Yakubo biebie epono ni nyina nka ayi security man ko de sika e wo no ho akunu na Paul say hey nkun wo ye wa nwane so was ye nwane ye wa ha afene ya kwa no ma de si ye no no se ni enuano meso nya dan no so jeurade se Yesu Kristo di no ba chiu no fie wo nkwa edi aho mo no wo ho wo mu so ye adwuma no ene nyame de enso wo nkom hye Yankopɔn nkrofo hye nkom ena obonsam nkrofo so hye nkom bonsam de na ye kan David onu no yusu efin esumu ade ene o dada ho do akosi Yankopɔn de na ye clean so enu na Paul no o se Yankopɔn de no tu nyame tumi no e kobai pamo spirit bone ni firi wo so enti eye ade a ewo ho enu bi sa obeya wo hye nkom ya eye Paul tutu spirit ni viri mu no sa spirit ni bi ena omo de ye adwuma no ena difu atorofo no nkomyefo atorofo de ye adwuma enti wo de sa spirit ni ye adwuma ono bone kwa so no obonsam de ni ye adwuma enti ema obefa bibire obetwempena obeware chese o ne yiri sa wo yiri ni sa difu atorofo no bi dia ma sa wo ayi friends ama wo asembo no po won't me na wo tiri be yo ya mu we yo ya wo be tutu na wo kunu no wo ye so wo don't me kan o na te ho sa na me amo anu wo ko what wo munya baba endi Odiifour na wo se Exp0sed Odiifour Kwabena Tawiah Odiifour Kwabena Tawiah wo mo ngode enu mu nsankyerani wo mo ngode enu mu nsankyerani bebrebe a wo mo ye no ene de omu eye no Ghana ase no mo mani nyamoma se Christ se o ka chem so wo sere so a mo mani nyamoma o ka so fiamu a mo mani nyamoma Exp0sed mema no enye mo wanwa apostle for number echa etese fatwa so ema ajefo ni ebusuafo nia yo mi damase bebre se mo tie we dum pempesui me no ma no ye 0544 26 14 0544 26 14 020 70 200 11 020 70 200 11 Mesdames et messieurs, nami shramu ni simu ye wo Yesu di mu. Amen. Amen. Ebusuafo enkoma ya twetwe ye se wo ho adwentwe experience bia anase bie mu so contribution bia obetimi ede atudwa e wotuma GH comment section honom ebie mu so no bomodia e follow yen e wo ye IG page atuma GH_ medin dina na ama owusa mini apostle Ajman Pepe awoda asafani di ede the Bible Church of God 7 days tuba Janshi honoma ene wono menene ye twetwe enkomo niti dasene ye besan edi enhemu bi makram Oniadafo ahaye GH too much ena ohwe Malupi ene kase osofo Malupi me hwe babia me nko babia too much GH na ko video ne to ho na me subscribe ka me ho nyenko hwensem pa wo ho me das makra